na ekurayemu. My God. Enyo bia na kwada ye. Ema enano pay otimi sorry ye. Na Saunam Kwanso, Manyamente Wonia, Manyamente, or say Atiasifo, and a Bayer Rabiaye, Atiasifo, and a Bayer Rabiaye, Manyamente Wonia.
Psalm 100 verse 4. Osemofa seda enshana na ponkasiye no mu na monfa ayeye emre na banwa so mona no ase monhyira ne din ena no pei Erade o shira ni din o ma ni din so o kanfo no ma onte wo ne e wo ne nipa wa ya ba wo nyina ka sika ne de to nkwana ka wo nya ka trema da wo abodwem o jari di wo mo afro sane o na o be ye Erade aye o se atiasefo na be ye Erade aye na Erade nka ente nka
Jesus. Hallelujah. Amen. Nyankopon shira opi. Eba Sompa first service iso. Yes. Ebia afe na waso u TV na. Ebia afe na wabia u radio na. Na aya Sompa first service. Na ya Sompa first service. Yes. One nyame somafo no. One nyame akoa no. Aya bishop. Sackey Kwapong. Yes. On any team no. My God. On any team na ya kra. Yes, Lord. Ebra so sa no pay. Yetie futu sama. Yede benante. Na yetu enede muni nyina shawra densa. Yes. O se yamfa ya kwansha nensa. Na ono ena obeye. Sa abrei fa utwere dua no. Na efa onwoma no. Na fa o Bible no. Ene bie utwere sem no. Emayanko ehefo nwoma etoso mienu. Etinso yimu ba kokosi aduo no. 2 Kings chapter 7 verse 1 to 20. Na yentie Nyankopon asem. Ena Elisha kan say, Muntie Erade asem. Sa Erade sieni. Ochina sese Yosam susuo ade ba ku bedi dwetebena. Na atoko susuo ade mienu bedi dwetebena. Samaria kuro epron ano. Ena okuni na ohene twere ne nsaso no bu a Onyankopon nipa ne say, hwe se Erade le ye mpoma osuru mpo a sa asem yi ebebem ana. Na ose wa odi wani ebehunu na uri ni bi na merema akwatafo ba nan wo kuro epron ano na osese won ho se adan na yetete ha kosi se yebewuwui se yese yebehye ne kuro yi mu a ene ekom wo kuro ni mu na yebewuwo ho na se yetete ha yinsu a yebewuwu na afei momrama yenkohwe Syria fo nsraban ni mu se woje yen kwan yatenase se woku yen so a yewu na osore anwumre form se
ɔrekɔ Syriafoɔ nsraban mu na oduru Syriafoɔ nsraban no ano na hwɛ onipa biara eni hɔ na Awurade ama Syria dɔm na Awurade ama Syriafoɔ dɔm ate tiase nam ene apɔnkɔ ene ɛdɔm kɛseɛ nka na ɔsese wɔn ho sɛ hwɛ Israel hene akɔgye Hitifoɔ ahemfo ne Misraim ahemfo ɛdɔm atia yɛn sɛ ɔmra yɛn so enti anwummerɛ na wasɔre adwane na wagigya wɔn ntoma ene wɔn apɔnkɔ ne wɔn mfunumu ene nsraban sɛdeɛ ɛteɛ no na wɔn nkwanti wadwane na akwatafoɔ no duru nsraban no ano no ɔkɔ ntomadan baako mu kodidi nomwe na ɔfa dwetɛ ene sika ne ntoma firi hɔ kɔe edi kohintan na ɔsane bɛhyɛne ntomadan foforo mu na ɔfa hɔ adeɛ nso na ɔde kohintan ɛna ɔsese wɔn ho sɛ deɛ yɛli yɛ yi nje ɛnɛ da yi yɛ ɛda ɛnɛ da yi yɛ asɛmpada yɛn deɛ yɛyɛ kom yi na sɛ yɛtwɛn akosi adekyee a asotwe bi ɛbɛda yɛn so na afei moma yɛnkɔ ahemfie nkɔkɛn na ɔba bɛfrɛ kuro no ɛpono no ano hwɛfoɔ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ yakɔ Syriafoɔ nsraban na hwɛ onipa biara ni onipa ne biara eni hɔ de apɔnkɔ a wɔsesa wɔn ene mfunumu a wɔsesa wɔn tomadan no sɛdeɛ ɛteɛ ɛpono ano hwɛfoɔ no frɛ ma ɔkɔkaa no ahemfie ɛna ɔhene sɔre anadwo no ɔka kyerɛ ne nkoa sɛ makyerɛ mo deɛ Syriafoɔ ayɛ yɛn onim sɛ ɛkɔm de yɛn enti na wɔfiri nsraban hɔ korɔ sɛ okohintahuram na sɛ ofiri kuro no mu ba yɛakye wɔn anim no na wakɔhyɛ ne kuro nim na ne nkoa no mu baako bua sɛ ɛneɛ ma wɔmfa apɔnkɔ nkae a waka kuro no mu no nnomu na ɔte sɛ Israel dodo a waka no mu no hwɛ ɔte sɛ Israel dodo a wahyɛ no mu no na ma yasoma wɔn na yahwɛ na ɔfa wɔn apɔnkɔ ntiaseɛ na mmienu na ɔhene soma wɔn ma odi Syriafoɔ dɔm no akyi sɛ monkɔ nkɔhwɛ na odi wɔn akyi koduru Yordan ano na hwɛ ntaadeɛ ne nneɛma a Syriafoɔ atoto agu ntɛmpɛ no mu ayɛ ɔkwan no nyinaa so ma na abɔfoɔ no sane ɛbɛka kyerɛ ɔhene ɛna nkurɔfoɔ no firi adie kɔfom Syriafoɔ nsraban no na esam susuo adeɛ baako tiriboɔ bɛyɛ dwetɛbena na ɛmo susuo adeɛ mmienu nso yɛ dwetɛbena sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no na ɔhene yi okunini a ɔtwerɛ ne nsa so no sɛ ɔnhwɛ ɛpono no ano na nkurɔfoɔ no tietia no so ɛpono no mu na owui sɛdeɛ Onyankopɔn nipa no kasa a ɔhene sane ba ne nkyɛn no ɔkaeɛ no na hallelujah amen ahwɛfoɔ ne etiefoɔ ɛna no pɛi ɛwɔ first service so ɛnura me no kasa sɛ yɛ wɔ brebɔne a ɛto onipa bi na me no kasa so sɛ Onyankopɔn bo ni wiase no sɛ na watoto ne nneɛma pɛpɛ no yɛsɛ wɔ bre papa enti wo kan ɔsɛnkafoɔ no ne ngoma na eti mmiɛnsa no yimu mmiɛnsa no ɔse o kan firi echichemu baako no ba saa na ɔse Onyankopɔn ahyehyɛ bibiara wɔ ɔsoro yi ase na yɛwɔ bere papa ɛwɔ asase yi so yɛwɔ bere bɔne ɛwɔ asase yi so enti ɛnɛ me no kasa sɛ obi bi a wohwɛ mi a wotie mi biara no yɛwɔ bere papa Onyankopɔn ahyehyɛ ama wo na bere papa no ɛbɛtumi ayɛ nɛ bere papa no ɛbɛtumi ayɛ kyena bere papa no ɛbɛtumi ayɛ na wɔtwe sɛ nɛ bere papa no bɛyɛ
betimi aye bosome se ne mere papa no betimi aye samprempre ya wo hwamia wo tie mene ena anobei ena me ba se me ba be ka kira wo se wo ha no amane no ja ni nyina mo ma urade ja wo ha ni nyina mo ma urade efri se onyankopon no sesa mere onyankopon no sesa na o se ewiemo anya urade sachirana o se na so bibi ya urade yona na wiemo nya urade sachirana enti ena asama mede brew nyina ne se dia wo som no no dia onene nam no bibi biara anya no yona o se embere papa e wo Samaria krono eprono anano na commerce Samaria na nipa nya aduane ni na ebi di eye aboa ye friend say buburo brin ebi kutesika onya aduane nto eduru baabi na bi wi nipa nam aso nyame akwa no ka kire oman ne se ochina sese aduane bebu na me ka kire obi se ochina sese ayaresa no ba wo nchen ochina sese benyin say awahina sa ochira sese wo so akwantuo no beye amen ochira sese ubie wo store na nipa bebu nkam afa wo so amen ochira obi se ochira sese wo so be ware ochira sese wo so ye be ya wo ho ade ochira sese wo so ube sebi amen ade bia ahya wo so a akekere wo a wo ne wo ho ochira sese obede wo ho amen ose ohene no ekoni baako kan se onyankopon ebe ye nsroma ewo empoma wo soro onyame ebe biebie empoma wo soro mpo a sansemi ya onyame wako ayi okan entimi mbem obi se onware da obi se yare no entimi mfiri wo so da obi se wo so akwantuo no enye ye da obi se akwantuo na wo mo no nuama papa no ntimi ma wabra mo da anso me ba se me ba be kan kire wo se eye onipa na kan na onyankopon se sen onyankopon se men kan kire wo se ochina sese ochina sese o na watch sene obosome sene ono nyankopon be hye ni din kronkron na nimonyam amen se ni dinu ni aye bia nyankopon koya nyankopon faso ya nenuama no ebro de pa adwen ni wonte ase God bless you sabre share link no e was Sompa first service God bless you na ahwefo ne etiefo na wonsomfa ma obibia ono soso otene demo ona owa adwuma mu obu afe na okwa adwuma obi aduru adwuma mu dada na ono so ntie futu semoi se ni hawa abrabon baby akoduru bia mere papa bi ba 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 Jesus onyame akwa ne se ewom se nuama mu ayeden anso nyame ayesom no no wiemu enya ne sachera na eye ochena o ochena ya enya adekye enya na wotwe se enya afida na eye ochena ose aduane bebu Lord aduane bebu krom ha aduane bebu krom ha ye beto aduane sere ko ne pon aduane bebu so anso so onipa bi se entimi nya hoda ena wutie nyame anase wutie nipa ena nipa bi hwame wutie me wadwene kasa kire se baby abrabo na koduru na enye ye bi ebusua na me firimu no onuama papa bi entimi mfirimu ba ena me ba se me ka kire se shida ebeba amen adansie eba amen komedie eba amen enimonyam no eba amen ye nyame akanfa hono ni nyina bebem na wodaye so papa ni nyina so bebem na wahye nyuma papa bi ase na sa nyuma papa no ode bekwa wieye amen ano nyame asem ba seruba benchen se sa fa pemui
ode wonsa na eto ye ode wonsa na hyase sa wonsa korona udi bewie ade bia esolite o emanuoma ntimi nkoso wo abrabo ena me ba se me ba be ka kira wo se ja ni nyine mu mawrade ja yo hawo ni nyine mu mawrade ena no pay for hawo ni nyine to no so ono awrade no ono na obeye mere papa wo ho say ye kan nyame asem e was Psalm 16 verse 11 Psalm 16 verse 11 say obekire me nkwa kwan enika emen ewo wanim enigide ewo wunifa hoda enigide ewo wunifa hoda enti wanim no ena me ka tro say inshira wo wanim amen eni pa wo wanim amen ni ma papa wo wanim amen enti anano Exodus chapter 14 no or say Moses say country of man say omon ko wonanim they should march forward they should march forward omon ko wonanim e say me my papa wonanim wa ba mabuo yes wa benkum ni fa hey nioma bia nko yie o hwa wani mu hwa wachi a mo bia mfiri baabi amma woni wafa bia na wafa fon na frɛ no ɛna me ba sɛ me ba be ka kyerɛ wa no pay ɛwɔ first service Sompa first service is me pa ɛwɔ hɔ amen me pa no ɛyɛ ne yes o kyerɛ nkunim die no o se ɛyɛ ene ya o kyerɛ nkunim die no o se ɛyɛ da ben ene ya o senkafo ngoma no etimiensa yimudum mienu ene dumiensa o se minim se bibiara ni ho a eyama won chen se obeje won ani asape won ho won kwa na nyinaa mu nanso se onipa biara didi nom hunu adepa ne bremu a Nyankopon akyede ne no o Nyankopon akyede o se nipa didi na nipa nom na nipa ginani na nuoma kosoma nipa eye nyame na de sa nuoma na dom nipa enti wo hwam ya wo tie nyame de be dom ho amen nyame be dom nuoma papa amen nyame be dom nshira amen nyame de wanamo be sisi amen nyame be manasi wuye amen Philippians chapter 4 verse 4 o se mama monenye awrade muda me kanu biom se mama moninye ene futu sama me de braw ne se abrabo no baby akontru bia no ye wo mere papa wo na mere papa wo wanem enti ma wanenye amen ma papa ba amen jira eba amen beja eba amen jedie no entra hoda oboniya no entra hoda juma saya no entra hoda esu no entra hoda sani osenkafo nguma no kano o se esu wo ne mere sa so na sedie so wo ne mere sedie bi ba amen enije bi ba na sa enyoma nyina beba mu de a gisa wo jai wo hawo no gisa wo jai wa mane ni nyina e de hye otumfo no ensa na no pay adenti na umie wa no e wo Sompa first service so se menso so me jai ni nyina mu ma wawrade je mu ma wrade o ma no ukuru no oyire no wawo no wadwuma no onkrata sem no enadei enano pay o se me jai ni nyina mu ma wrade so bi wa no
Jesus Christ. And now, oh, ja, and that the morning, so. Ashe Radensa. Oh, the another day in Bell Radianim. And that the moon were different Ufiba, Adriania Obedie, is your Benom, Cow Denam, the baby I would do a canumo, who took crying or take canumo, or the shell Radensa, oh, Bajao Mabel Radianim, if you say a Dano, Bonnet Dawson, the BM, or Bompire said, and that day. Wouldn't the morning share Radensa be a one for Ma Ukru, you were two Manubel Radian, be a one on a bus.
Of Jesus. Yankopon Shiraupi. Amen. Sir, only your bumpire, our Sompa first service is. Yes. Empire Druswaya born, sir, Oka Effice of one woman, 18 Siana, a free Shemudu corner, or say, and ye and no hunam, any moja, and enya. Yes. Or say, and ye and no hunam, any moja, and enya. Ain't Isaiah chapter 54, verse 17 is that's right. Akudie biara obabwatia no na ketreme bia obesoya ye no obebunefo ye bompan se ene day akudie bia ewo ene day no mu ketrema boni bia ewo ene day no mu ye tia wo ma ye tia wo adwuma ye tia wo difre ye tia wo fiba onum no ewrade mpengu ma wo yeso demo tia mo be rade ketrema rade ayaba break it down. Evil agenda. Of Jesus. Okay, Psalm 91 verse 11. Or sing Yankopon Shana Bofo. Yes. So one show. My God.
adenti na nyame hye na abofo ama nyame nim se eda no obu ho opie na wakohia amane ena panyi bi okọ office ebi mpo no obi di bibia kopete konwa no o ka transo na ede yade bi ede oha obi brew ena obi anajo no obi free na adwuma mu no obi di bibia kogu store nanim obi di bibia pete ofie nanim obi ede oha obi ni amane bi ba ena Nyankopon se wahye na abofo ama so hwe wo so na wo ho ama asem se won kra won sa yam na wo nampo anye den ampemo ye bompa se ena bibia wo be ko bibia wanamo nam bia adwuma mu Europe Asia America bibia wanamo bedu bia onyame hwe wo so onhye na abofo no so hwe wo so jemu mawrade bibia o masuku nsam odidie ni wonom sambo sampaye no manya be sa Jesus Christ of Nazareth. Nyankopon shiraw say ena oni ya bompaye ewo Sompa first services so Facebook no so mo gina so nyanso manimo mo gina so Nyankopon shiraw Tony Opeko patient or Samo mo gina so ewo Facebook no so Nyankopon shiraw mo Samo ne ya bompaye sabre mpaye ye duru so ye bompaye ene efutu sema baye no nyame asem se mere pawo ye be frɛ nuoma papa amen ka se urade yesu ena no pay asema baye nyame akwa no kan se ochina sese aduane bebu me frɛ aduane me frɛ sika me frɛ numonyam me frɛ nshira raboafo promotion enano pay yeso demo me frenu ama papa fra pomode fra yaresa sika me frem peja me frenu monyam me frenu komasoade yeso demo bi wanana fre of Jesus. And then I know Nyankopon difo Jesus. Nyame akoa no. Yes. Oshe. Say ochina sese. Yes. Eduane bebu kurom ha. I was Samaria. Yes. E kom kase so. Men so a me nyame difo. Yes. Me nyame somafo. Yes. And then nipa biara
ene one ye bompae one ye eche nyankopon asem one ye esum ewo Sompa first service iso ene se Bible say onyankopon makwatafo nan ase nipa nan pe onyame na kreti mane jeje se dom Hitifo, Misrimfo, jeje se a soldier for dom anodea, and then Nipebia or two shiraso, Nipebia or two wajapadia, Nipebia or Joe and Sama there. I did be a yawo there, position be a yawo there, then Nipebia somo, and then me share what yeso demo, and now I didn't tesona every source say, amen, every source say, amen, every source say, amen. Me sheni pe bi ayare tintimoso ayare na onu medura enko a wo hwemi a wotie me yade bia etitim ukruso etintim oyireso etintim maso ene me hwenya metumi se yare no entunyira amen yare no entunyira amen bre kuro ye mo sabre ya yare no entunyira amen jiwa yare sa amen jiwa yare sa amen jiwa yare sa amen jiwa yare sa amen Bible say inside nye juma man sani ni di and so obi ejuma saya na eseye ejuma no gua na eguo ejuma no sikana na ehye ene me gina nyame asem so se o se de ewuo no ebese anya nkwa biomo enje ejuma biara eda form wa wo hwe mo sika asem bi eye bisi basa ejuma na okotrem ejuma bia ema o ton wa ye nto ye to so a ye ntua me share and now no pay say ejuma no de tie ejuma no so every ejuma no so amen adebia etintimu ejuma no so every ejuma no so amen me frato formal amen me frato formal amen ato formre ejuma ye formre amen si camera amen si camera amen si camera amen ejuma no peja amen ene obi hwaye obi tie ye o masukunsem ayebisi basa o ma adusua ayebisi basa tresem se eka obi nyansa yemi se urade me bompa se urade nyane o ma na adwene amen urade nyane o ma na adwene amen o ma no hunu anyansa amen o ma no ehunwuma amen wo yeso demo amen wo yeso demo amen o ma na asoodin biara yede to o ma no so asoodin ntunyire amen urade ema wo asomere hohom amen erade ma asomera honhom amen ya brasier wo yeso demo Bible say ohina koma down no erade nsem ono erade na time dana erade fa ne sanka o mana koma amen okru na koma oye na koma amen wonu fo ne hwehweye erade ma ne pawuma wo yeso demo wa kwento sem onkrata sem erade nyama we amen erade nyama we erade ma ye email we erade ma ye tesu we erade ma ye mfre we amen wade bia aloko sike bia o hwe ne mo kwan yes ade bia somo ene ade na enyam we amen wonsan kasika no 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 amen obi bia wo hwam a wo tie me ene dey Bible says sign adwuma kan ni aso ni adwuma ene me frɛ adwuma ma amen me frɛ adwuma ma amen me frɛ hyebre mu aboafo ma amen nipa moa wa adwuma mu sɛm amen nipa moa wo nipa moa wo nipa moa wo nipa moa wo amen in the name of Jesus Christ ya bompai obi kɔ ne naye so nra anadwi da ya wo so ye no edi hu abrɛw oyem hyehyew da ye no so nkai bi amawa ye bisi basa obi kɔ ne naye so obi ni na beda obi ni na beda obi kɔ ne naye so wa didi wo da ye num ene ye bompa he se da ye bɔ ne bi ayaso de ye kai ne de ye nkai
Bible say ye jituma be ye juma ya mpreso anya juma ena wo se mempreso me sign da ye no me twa da ye no wo se mempreso me twa da ye no sign da ye no no pay ya ti amen ti amen ti ama wadu ti ama juma ti ama pomode ti ama sign no me sign wa no bomb wo yes Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Any evil dreams, we break out. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Facebook no matter samunyina mojira so prong nyankopon onhiramo e Facebook ho na jesiwa mo type amen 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 wo hallelujah. Amen. Also for your bompai ene obi ane na koma so ade. Yes. Ene demui obi hwe bibi anim kwan obi twan bibi obi ane da so asan ena no pay nyame akwa na kan se o kina sese niam abesesa ene fa ene demu no bebe bia wonan besi bia bebe bia wukuru ko oyire ko wonyuma so nyina fa hye sa ne fa wakoma so ade eba nanim ena no pay emra ye de mka boy bia wa na wakoma so ade wa do no bible ena da ya ni ko mo yes na wa ya saka na wa dia wa bible say wa na wa se na name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Chere se enye ho. Amen ye nyankopon tumi. Nyame shira opi. Se ne den so one ye esom ewo Sompa first services so enne wakoma so ade nyina erade mani nyina emrem na ebia owo mpaebo bi special prayers bi a opese ye no ebo a ye be free ha no mo amohwe TV ne ye personal lines ne nyina go TV nanim obetimi afre ye free ha pay ye sane outer
obetimi afre na numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mini 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number etwato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 ye frɛ fidie so a ebi opese na obompa bi special offer ye no be bompa na de to so a mene ahwefo na tiefo kan nyina se nyame ya doma ochena so anopa first service ye no ebehia nyame ya doma so a ene de ya me so de free heya no ene anwumere nyame ya doma sida awa so ebeba eye anwumere no nkron kosi se ebebo anwumere no ndu na neti na hwe nyame somafo no nyame difo no se empire me de wo bo no a message ai wo ha wo nyina mu ma urade wona otie ma asem no na odi ogina nyame asem so eja mu ma urade no ena anwumere ya hwe na wo beti adanse ya hodo ewo efidie so eye Sompa TV anwumere 9 to 10 p.m. na obehu say won so de no urade ebeye we dey Cedar Fellowship members any Cedar safomani nyina me free heya no me ni me team no ye ba asolifio say na munim say da ya wada bia cancel ekoso na dafia da bia so eye empire bokesia eye prayer encounter no fire encounter no so no ebekoso ochre nyame ya atoma eye anopa nyame nhira na onye okese samre fa ho hwewrade nsa nyame beye wo nyame beye wakoma so ade ni nyina nyame beye nansa na ye beko studio B na yakofa no nsia kase bo no nipa kakra o mo ne yesom wo Facebook no so no osofo mo makwaba yo now Porsche say Gladys Ochere Prong Felicia Enchiwa Aisha Dauda Ivy Ofori Ononso Sonia Somboache Fere Mami Agi Mami Eunice Etel and so any some Asumani Root and some Dankwa Bright so Ade Eugene and Felicia Enchiwa and so also Porsche or say so more so Conlan Jennifer Ajeman Elvis and so so Felicity or say and so so and Junior and so so Angelina Opoku Ajeman Mary Sam Janet Amponsa Omunina so Yankopon Shramu P Sabre dia ya cost you be na yakofa no nsia Kasia Bono Aba